to me no ho den so na ama kwan se me ka wasem and the most ma ebe e to me enya ho den so and that was amen ebe Nyankopon asese ene no so Nyankopon ahu ye mobo na ode nasem ebre yen maybe awo bia no already asema ebe yi ahu hia opa na afutuo ni adesua bebre no a be firi mo nso aba na nsan Francis Yesu bia fa ono worshiping ho na na yepese de ho asem eba na wieye ebe di kan kenkai onyame asem no ewo John 16 verse 1 to 4 ni ahwade osi yenu na makamo na mo nsunti obetu mu afirihia da mu empo ebrana de ba obi obekum bezuzu se osun ode osun Nyankopon na obeye yinom efiri se onyanhu agya no ene me na maka yi ne machere mo na se ebre no duru a mo aka se maka machere mo na manka mo yinom amfiri mpiti ase efiri se mene mo na ewo ho rebade asem nie ya kan se ebia onipa sorry di wonim no yasem hia pa serenkai John chapter 4 ho no a rebade Yesu ni Samaria ni ba ni hia Yesu ka jan se o ma ni nsuo no bi no onom no ote nsubra ho obu nsuo o se Yesu nye Samaria ni nti o ma no onya ni bisu yani na se oni ni mtwe o ma ba akoso nti o ma ni nsuo no bi enom na Yesu ka jan se nko oni Nyankopon achede pa ni pa o busa na se o ma ni nsuo enom a ko busa na nkomane da nkwa nsuo owura na wunni ade de to na efan na wunya da nkwa nsuo no efire na emse na oba no na ne nimdie no ewo fom pa yie no ka wakeka nseme bre se ye janom sori bi poyiso modie mo se Jerusalem ne fa ko anse se sori Nyankopon eni Yesu kan oba jimidi se na bi ba enya bi poyiso ana Jerusalem na mbe sori Nyankopon na Nyankopon ya wonhom na o mo sum Nyankopon bia no ese o mo sum Nyankopon e wonhum mu ene no kware mu na asema na Yesu ene na kan asema kan se ye die ye sori die enim efisa ogie no efiri fu mu na eba wo sori die wunim enkon ne de wo sori die wunim nkon ka so obi sori die wunim a ya na chene ma bebre pa bebre no akwa sori enso esom na wo mu no jise onim esom no ho nsam aso dia kwetena ka mu no no nso otu kwai se okọ oboase a Kumasi na yakọ oboase ana okọ Accra na fra Accra na eba Kumasi a oni akwetena ka bia misaka bia ya ka nanso eno ntesa eso obu samu ni hunu ka ede wo kọ ba bia wo pese wo kro na ka kọ ba bia wo kro no na akofo Nyankopon asam nyesa asori bia ye nyesa asori bia ye na asori bia be ko bia de eno wa ntesa de bia rada asori aye kọ no ye kwakotie Nyankopon asam ekotie preaching ene na preaching ye kotie no so de be ya preaching ni betman sign na de ya ko heaven ene enya de bia na kore da say preaching bia enya bia betman sign nipa na obasa ejina was there bi obasa enema mienu preacher na ono preach wo no ka Nyankopon asam a kire no so wo ka Nyankopon no kore na a kire wo na wa nkasa nso wutie no so wo pe no kore na nipa na so kan ye no hu akire nwe sa asem yi me di akire a eni mekwa heman mu na se ne e basa de ne sa wo soro de wunim no no osomo no ote ase se esubo a unim se de Bible esubo na abo wo se communion won se Bible communion na wo koro se eyawade a na wo ware a unim se wo fa Nyankopon kwan so na wo ware anya se obi fa akwan se ne ware nto so fa sa akwan no so bi na nso ware ana ebia se eye obi fa akwan we so ne ja ne yere timi so fa sa akwan we so eja me yere osofo obi akobo brase eni osofo kura chini abo brase di ana mi asore ba di se me so body a na nya hwe e ba sa na nipa no Nyankopon esom no a ode ne ho abehye mu no kiso esom no wonti ase na enna na ye bese ye to aso na ehwe mu ni hu no som woni padi achi da wonti ase de na efiri mu ba ni me bebere no wa na ya efiri mu ba aha ye kenka ye e wodwo Yesu ka kire na suafo na se de obefiri wi ase akọ na ono mo tena ye no ense mebere ho wa nka nkire wo mo efise na ono wo mo e wo ho bibia ba osobo ma wo mo na afi de ebra so se onkwaja ne nche na no kure fo wo ho ne se isi ne obekọ no ibetu mo afirihia da mu ompa nse mo adwene mu 2 ibeku wo mo nso
nipa bi twese kan wo mo so na saa nkrofo no matwese kan wo mo so na yakun wo mo no saa nkrofo no benye adwene se wo mu gyina Nyankopɔn anam no mo ayesa na radical kire mo se eba saa montia se ehunu se nkrofo a wo metuma furu hia da mu no no mekum no wo mu nya hu mi ntira na wo mu nim Nyankopɔn nti na wo mo yesa ene se mu hunu saa no a mo ma no ento mo sintibia na yebekɔ nkyekye mu paa yie enkyɛn na nyamesum na ne mata ato to nipa sintibia nipa nyamesum ya asɔre kromu ne mebebre no na tu ya sintibia ba sintibia bi wode a ɛyɛmfomso bibi wode ka sɛ bade a ene na edi ania na se eba eni se e ma na to yes ntibia bibi won eni se eba na abade a ene atu yes ntibia tene se wo asore mu na osofo a wodi wanim osofo twempana osofo ye ne ma bi ye mfata de wo kire kire Onyankopɔn asɛm no a wutie no ye ne ma bi ye mfata na atu sintibia na wo twe ho firi saa asore no mu asore osofo no ho a wayɛ papa wayɛ de etene ni saa sentibia we de etene edo be ko heaven ne mo sentibia bi wode a ni se to simpa sentibia se asɔre ma asɔre akono asɔre ma ni bi hu wo mo anchiaw eni ato sentibia emra asɔfo na wo kyerɛkyerɛ ni nipa bi a mo bra boye na obaakufuo bi ni ye bi a ɔno ye riti a ko to sentibia de a eni wonte de wonte wosomo ase wonte esomo no a wo mu no na se nyamesomo no wonte ase die woni mebere wa Christ ka kire omo se nyamesumu no e de nea ebeto omo ma omo hwe e na nto omo sentibia o se betu omo afirishi ada mu ampa enokre esuafo no edume bi a Jewfo no eta omo ni pa ye pa empo epam omo free Solomon asonda no mam kwa akra mom no enhia ho ade ntra vise omo nya adwene se encheche no omo de aba ewo Jerusalem no ani nipa no omo ka no ho asem no onfiri Nyankopɔn endi omo de omo ntrete no ha nipa dwene kwa eni se enkofo ye se etu omo firi hia da mu no omo nkan ye ho a na se ye no omo nya ne omo na ebo mo som a ebe ya papa kora amaye ahase na Yesu ka kire omo se eba na sa ma no nto mo sentibia enso ye bo wa na se eba wo so a se wo kwa sore wo ye gideni na ohun Nyankopɔn bie wani na ensom na wo mu no fekuo no a wo mu no enkyerɛkyerɛ bi wo mu a ne de Awurade Yesu no a tintim ahyehye ene no enkwa na sa waka won asam na sa nu nti yɛse ye pamo afira asɔre no mu a ma wonkwa ne yɛmpamo ye pamo afira asɔre ma ne yɛmpamo mfiri heaven enye heaven safo mfiri wo nsam nemo sɛ enkyerɛkyerɛ bapa a de nipa konkom ena wo bra bi a wo timu esu bi a wo kura awarebɔne bi a wokɔwareɛ anaasɛ mpena bi a wotwe anaasɛ bi a kuranu bi a wokɔbɔ simtidua brabo bi a wabɔ nti ne ɛsɛ yɛtu afiri hia da mu di a ɛne yɛ musuo ɛne sɛ etu afiri asɔre mu na sɛ ɛnyɛ ɛyɛ papa bi nti nkyerɛkyerɛ papa bi nti ɛne kore bi a ɛnna adie wɔ asɔre mu a wɔhu na waka nti ɛne ɛsɛ firi asɔre no mu na ɛne hɔ a yɛaso bɛdwe yɛ ɛno nti na yɛwa firi mu de a ɛne nhyira no ni mo se akwanya se bia boni bi ne wadie na ye pamode a ene no me no Awurade se mudi no kurachi na se ye taamo a moma no anhamo de mi kan bio no se o tere se sangofo yi no yebeku wo mo na ene bi beba a impo o mo matwesika wo mo so no benya adwene se o mo ye saa de ahye Nyankopɔn ni mu onyam ena me de kan se papa nti asorofo sɔre tia wo a nhyira no se papa nti ukuru sɔre tia wo a nhyira no se nokuredie bi nti se odwumayɛfo sɔre tia wo a nhyira no se yetu frɛ adwuma mu yetu frɛ busua mu obi tu frɛ ne da mu okɔtene efie bi mu na efie wura ne pɛsɛ ɔno bɔ brɛ bi enye na won so na nyamesom nti wo woni nya ho na enu nti so o tu afiri ni fie a eyatete yesam de nanso nhyira no nhyira pa yie pa chance o medantem o de mema bi ba fie ho ana de mayo bi ba fie ho enu nti na won pe na wo tu di a ene eyenome eyeduabɔ enye bra papa ene si yetu firi adwuma mu na wa adwuma mu na bi adwuma no corruption bi ekoso ba na ni pe beso nko no ye deal
ba Nyankopɔn ho suro ni Nyankopɔn asɛm nti wo ma ho kwae na nipa no se saa nti yeyi wadi afra adwuma mu de a enhyira no adwuma wura pɛ sɛ wɔno fa kwambɔne bɛ so na ebi koraa no anka ɔno twetwetwe mpena ana wo ne me yekurudu bi na sɛ ɛno nti Onyankopɔn asɛm ɛma ho kwae na ɛno nti wɔtaa wani na otu afra adwuma mu de a ɛne wo ne wɔn mo ayɛ sɛ ebetu wɔn afiri hyia dan mu nyinaa na meten ni nti no mu nyinaa de enhyira edi mu ochi nka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ First Peter na First Peter ka kyerɛ kasa mi kyerɛ sɛ papa nti ihuna ma ne sɛ atenenfo a mom yɛnhye Nyankopɔn ne mu nyam ɔse First Peter ɔyɛ nka wɔ 4:15-16 na momma mo mu bi ehuna amane sɛ owudifoɔ ana ehuna amane sɛ owudifoɔ ana owifoɔ ana ode boyɛfoɔ ana ɔsɛmpɛfoɔ bi ne mu nsɛm mu na sɛ ohuna amane sɛ okristoni a ma ɔmanani enwu na mmom ma no nhyɛ Nyankopɔn animu nyam ɛwɔ ne din yi mu Awurade asɛm mu enie so ye kristoni na sɛ amane bi na ɛba wɔ so so bi na ɛto wɔ ɔtan bi na aba wɔ so ɛnam unyame som papa nti ɛnam abotire bi a wɔwɔ ɛnam onim tie bi nti ɛnam odwo ɛne unyame suro ɛna akɔfa ɔhɔ bi di abere wɔde a wɔse ɛma wani nwu sɛ Nyankopɔn animu nyam sɛ ɛnokoredie bi nti ɛna ɛnema bi aba wɔ so na mmom sɛ okohuna ma ne sɛ korɔmfoɔ ne de wakɔ court ne akodi wasɛm okohuna ma ne sɛ wakɔfo obeyere ɔkɔ obi kunu ho okohuna ma ne sɛ tutubotom ni ne abode a ɛyɛ ɛnome ɛne de ɛyɛ duabɔ ndi ɛnsɔhɛ ɛne nneɛma bi a ɛba yɛ nsuo no sɛ wotena sɛ na ahwɛ wakɔ mu na mu sɛ ɛnsɔhɛ abɛtumi abrabɔ yi a makɔmu yi menyɛ bɔne biara ne mmom amane hunu no tene nti ene gidie nti na aba meso de a ene enhyira no enya wonko an nipa a wobo Nyankopɔn di ahunu amane nyamasom amane hu bebre nu awom tene efire tetetentre de efire se oman ba ya Nyankopɔn fira ase se o twenkofuo bi abata ne ho no ene obon sam so ye se ne ode persecution ebeba wo mo so endi se tene nti hunu amane ana tene nti so ye to de a enhyira no ne mom nyanse ebi a ye wadwuma mu a ye bodwuma mu kro no ye bia wo efie ntokwa enema bi emfata ene bia ye de a ene ho amane hunu ba ye so de a Peter se enya tu ye kristoni na ebia okohuna amane ede ko dina se nye bia na obi akɔpa na som nti ana atemedie bia okodi di obie ana wano opa ya akɔkasa ti ya o mampani ana minister bi ana nipa detro obi nti ene ede wakɔ ejina asaniya bia de a eno de Onyankopɔn se ne nsani wo so ɛwɔ de wayɛ ne wonni wachi ne o mesa tini nti ɛna ede wakɔ gyina sɛ niya bia de a tini nti ɛna nipa ɛta wɔ de a ɛne enhyira ɛno ɔse afɛ Awurade Yesu to ana sam no so kyerɛ sɛ ibekomo ɔmbekomo no ɔmbekomo no begyina ɔmbezu sɛ ɔmo gyina Nyankopɔn na mu ayɛ saa ɛyɛ no kwasɛm paa nie ɔse yɛbɛ nkrɔfo nyama religious people nkrɔfo bi a ɔmo yɛ asɔrofo ɔmo sosom nyame ɔmo ɛsom ana Yesu ɛka kyerɛ masa saa nkrɔfo bi a ɔmo yɛ nyamesomfo ɔmo soso ɔmo som Nyankopɔn no ɛne bɛba a ɔmbekumo na ɔmbegyina Nyankopɔn ɔmbenya dwene sɛ de ɔmo gyina Nyankopɔn na mu so Nyankopɔn wɔ wiase yɛse anka de mu yɛ nkɔbɛtwe mo aso ne yɛnso ne yɛnso yɛ gyina Nyankopɔn na mu ne yɛatwe mo aso ne yɛ kumu afiri wiase nanso apamoforo mu no ɛsom biara ne ho kwan sɛ ogyina Nyankopɔn na mu ekum obi ne gidie nti apamoforo mu no ɛsom biara ni hɔ ana nipa biara ni hɔ sɛ ogyina Nyankopɔn na mu na wayi obi nkwa afiri wiase ana ɛsom biara nipa bi di akyire a ɛnyɛ yɛde amane hunu bi ana sɛ yɛtaa na wɔ wiase wɔse obi obɛyɛ sɛ biara no ɔmo nim Nyankopɔn ɔmo nte aseɛ sɛ nyamesom de obi twese kae ya Nyankopɔn ma obi akwa ase nyamesom de twese kae tutuo ebi sɛ ɔne wo som no a wo mu no ne bia ene wo nkwana wo nya tumi ndi bia wo baaken eni enam sɛ enkrantes sword e baake wonti ene e wo twese kae ana e bia secular power bi ana temporal power bi tumi political power bi e baake wo eni ntini e wo de wo tumi a wo no enam sɛ wo som ene wo gidi a wo so sɛ eye obi die wo mo no de yankuntin sa na te de a mum yen hwe sa nkrofo na se emfiri ewiase ese de tetemire mu asorefo bi nyamsomfo bi huna amane
kwame brenua so no ya tete sempa ye kwa bakwa semu a agidifo bi atene wiase ahuna amane pa ewo nyamesomfo bi nso nsem na omunya ade ne se ye tu esombone ase afiri wiase esomo anya ne ye hye ase afiri wiase nanso one ma omkwae sa Awurade Yesu se oka Matthew 13 no a 24 to 30 o se ye mani mienu nyina momunyine nkodu twabere ene se meme so manya na wo na wo so ya oman mra na wo se nyina edi so na asori bia ni wiase e wone yenko asori so tumi asori ene de se obi ate ase political power nkwa na wotumi apart from political power de asori bia ni wa e wo asori akese ana nketu so tumi eni se asori bi esori se wone owotumi eni wo asori ate yenko de ene je se na political power bi na e back ni ntra na de ebe se ye kanyina ne se o se yebe kumo na ye omo ma yesa no omenya dwene se omo gina me Nyankopɔn anamu ɛna ayesa nanso obi ye no kwa se ogina Nyankopɔn anamu atwituo se obi so ma wanye obi so ma wo mo na nye ndi ye sɔre na ye sɔre na ba ya che ye sɔre na ɛso ye sɔre na anyini ye sɔre na ye ho na kan sa che na wo se wa sɔre na ye na wa sɔre na anyini wa sɔre na ɛso eni gina Nyankopɔn anamu na twituo ni Nyankopɔn wo wiase ankɔbɛ no Nyankopɔn se emani mienu nyina nyini emani mienu nyina momu enyini nkodu twabere ne mo so obi te mem no oya de etia oman no mra oya de etia oman no mra wa yehye de a oman no ho kwan sa woni asorofo ni die ne mo nya asori bi na ebenya tumi aka se me de momo som no ne me yesom no nyentini ye hyem wasa firi wiase na Awurade bebusa nkonfo bi a omo de tumi ehye omo nsam a omo bela nkonfo bi ase no mu nya adwene be se omo tu esomboni ase de ania nyamesumo no yentimi nya adwene ba akoda biara da enan ensori bebrenu a na be wi ase ye omo de sabati die ye omo nso anyini ho ye omo a omo age meka se bi kura no a esubo se ye bosu wonsu mu die no omo anyini ho omo akọ communion na adwene omo akọ communion day time obia Canada ma obi ni tumi se mi didie ni me kom ye communion anopa eni mo anya communion anopa dia mo so na nyanti ye nhyem wase da bi eye nkyerɛkyerɛ o kan sa me ntoni pa koma so na odi eche nya ntokwa enya temdidie enya kasati anya mpo atwere kura ena enya 1000 preachers ena beba obia nso eche na adwene obia adisem ahye won komato adi won ka adisem wa hye nkom kan se bia to wo Revelation 13 se ewiase awie ne beduro no adwense bebre nuwa ne beba wose de wadwene emu aboa no nkonta entoa no na aboa no nkonta entoa no ne 666 na 666 waka wasa mon kom se kyerɛ sɛ ewiase awie ne bedo obi e be kyerɛ na adwene obi a and the Hong Kong se ne kyerɛ sɛ adwense ne bebre we be ka sɛ we be ka sɛ we enti eye wo a wuti asɛm papa no ana bebu nwa ta won sɛ de nipa we ka no ana ye nokore na adwense ne de ene sɛ me de na ye ene som we na ba ya che na me som ne na ye ne de ene ye beti bebre ne beti na ka se ye kura na Awurade se di obukumo no obenya adwene sɛ me de me wiase anka meye no na wo ye na o se eba saa montia se ehunu saa nipa no onya hunu agya no ene mintira me hunu sɛ obi nya hunu Nyankopɔn a ye wona ma bebre wo nipa ne beye ye me kan sɛ o se muhunu saa saa nkrofo no enya me na mimi din na omo ya saa enya me na mama omo kwai sɛ omo nya saa ni mo omo na de tumi bi ahye omo nsam a omo ɛyɛ saa eni sɛ ba saa na sɛ ekumu a mo ma no ento mo sintidua de me twa adwena so ne sɛ didie nti wobetimi awu ama na yeyie ɛnɛ na ewiase no meka sɛ bi a civilization no ayɛ kɛse paa ana oman bia nso edi ne ho so na de temire mu a na tumi bi ahodo bi sɔre wo wiase no na wiase na enye esei agidi fo bebre nu ahuna mane omo didie nti but omo ampa aba mini ya sɛ ohuna mane odidie nti
unhuna mane otin ni nti dia ene enhyira pa no osi ibekumo no menya dwene se omo yesa e dia asomi Nyankopɔn no so ombeye wei efise omo nya nhunu agya no ene me so obi nya nhunu Nyankopɔn wa okontokwa obi nya nhunu Nyankopɔn wa osawade obi nya nhunu Nyankopɔn ya aka obi nya nhunu Nyankopɔn wa oyɛ de emfata nyina awu bra ensem keka wona kwa mu obeye sa efire se wo se onya nhunu agya no ene me Ewadi asɛm ni o eni so obi nya nhunu agya no na opese di wohunu obi a wohunu agya no de enso wo ye no saa na nipa na nya de a wo ye mfom suo so obi nya nhunu Nyankopɔn na se nipa no wo twempana ti ase nhunu se se wo ye saa demo se ye preach se nipa no osesa na ni nipa na enye se nipa na nya aka eni se ni Yesu nganjira se yemfa ayaka na empreachie yemfa emuna na empreachie anyango asem papa na Nyankopɔn dia Bible mu asem no Awurade dia anya onipa bia dia wo wiase na Nyankopɔn frɛ wa na obie wani na mo hu no kora fa ne nkwagye ho na nso wasoma na obie nkrɔfo ne mo nso hu no kora fa no nso nkwagye ho na te asie se enipa na nani afira no so onipa ni afira no okoto amena mu asa wote na se de man dem ti akoto amena mu no nani na afira no okoto amena mu enye ntokwa eni wasi won beye wei efiri se wo munya hu agya no ene me o mekumo firi hia da mu eni se obi nya hu agya no obi nya hu wote ne asem a ene me bebre nu ano oya ba yo wasiso a obi se so twempena obi pano dia no natena obeye wei efiri se onya hu Nyankopɔn ntira na ohu Nyankopɔn de eni so ya saa eni se obi yesofo obi pano so edifo obi yosempakani tant na kase da nipa so nyina na mu bia da no so na se wo ye ne bia agya no se manipa anya ti ase hu no se nipa no wo hu Nyankopɔn ntira eni so obi nya hu Nyankopɔn no odidi batam a ema no haw de nti odidi atam no wo hu Nyankopɔn ntira wo se wo beye wei efire se wo mu nya hunu agya no ene me eni nti na bi ne mutimi gya wo mo yero nsa ko ware ma wofo no efire se wo mu nya hunu agya no na obi won so dia na onim na oboa pa na fe ne se emuyo obi wo ho a na eyemuyo eni se emuyo nti ana obi eye saa dia enome ene saa nipa no o se ombeye wei efire se wo mu nya hunu agya no ene me madofo no nyamansom no eya hotie nyamansom no nya mmara ebe ye hya ma nipa nyamansom nya mmara ebe ye hya ma nipa sa wo beda yesi na nyamansom ye bibia wo bie ni pani wo Bible no no ankasa de ne pati ase no no adi akire na ba bia wo bia na Bible na control no na nye nipa na ese control no nyamansom ne nipa na control evanse bia nipa nemo ye de ye makwankyere ye ma enkwagye hu ni mode wo se John the Baptist ba wiase a wo se abofrai wo de enkwagye hu ni mode ebe ma Nyankopɔn eman enti ni mode na de manipa ni a che nipa se ekwan we ni ade we wo fa so enye na nipa no ade ono ane pe na ono ade akire Yesu ka kire suafo no se afedie me yekɔ enti ebetumu afirihia da mu ene me bebere nu na betomo na mama ne ntomo sentibia afi suafo no abegina wo mo so wo mo pa wo me koso ade Yesu achi wo mo mpa nso a wo mo nso enina achi nyamasom wo pa no aso Nyankopɔn wo mpa nso a wo nsom no nanso ene beba ubenu ho se wansum Nyankopɔn enu nti nyamansom bia ne asori bia ukowura mu bia no busa ho sa asori di nta mekɔ sa asori we na wa ankasa nso nyammerɛ kenka onyame asɛm nyammerɛ kenka nya de asofo betetie mu aka kyerɛ wo kora na de beka tetie mu aka kyerɛ wo nyamansom nya hunuhuna nemo no kora pa wa hwene yenso obi ka nyamsam kyerɛ wo a ubenya hwene sɛ ohunuhuna wo nanso ebia na no kora pa na wo ka kyerɛ nti to obɛsɛ osom Nyankopɔn de a wa ankasa tenase na tie preaching sa wodo ya banyina na wa fa no to ho hwe na de ebetma ansa wo bra na timidi wakɔ agya ne nkyɛ ebese nyamasoma ho ɔde nyina ne ahotie nyamasoma ho ɔde nyina ɛyɛ brapa eni sɛ ade ba ko pɛ na bonsam ntimi nya wɔ wiase sɛ ɔma nipa ho atie eni sɛ bonsam tie asɔre a obetimi edin akɛse ato so obetimi enema bebrenu wɔ asɔre nanso ade ba ko pɛ Satan ene ontimi nya da to make sense eno de se oye nipa hotefo de enye na dwuma
eni ba bia abekọ bia no a nipa bi bobra pa nipa ni nso awurade na omo asasa abotan ne kwan so bia no hu se sangofo ni fra awurade abrabo bia ne Bible no koro esu bia ene twere kronkron no ekoro manofonom so bi kwa sore obi ya sore pani obi eye sofo anase de keka ho na sa nipa no a kwa sore no se ne bra wotimo no anya di a sa nipa no hu se ohun Nyankopɔn ntra timfa wo se sofo din da no so ade ma ko bi won se ya hwene ye nso ye be kan se ye ko ama Nyankopɔn na nso ne ya kutia awurade bebere nu a okwa ana o tina radio ho na o tie TV ho a o say preaching se bebere nu a na ba bebere nu a afa apart from preaching se ba no ne radio program se ba nyina ebi wa ne e bo asofo achi ebi wa ne e kan so no wansem ebi kura se nka so kura nke ntwa so rim asoro kura ho hia wo wi ase ense bebere nu a na ni ba beka na nso ne ma bebere ho a ye ba yi a anhwene yi a na ye kutie Nyankopɔn kura ni mo se Nyankopɔn kura ye kutia no so ko nka Nyankopɔn asem no as chapter 5 34 to 39 ya utreya obit maken kai Gamilia etu omane for say Israel merima Israel asorofo am no mo ko mo hwe omo yie paawo na mo hwe mo gina bebe mo gina ni yie ni de mo gina so mo ta san krofu yi na ankoye se afa de mo ni Onyankopɔn kora pa mu na ekon ya hwe ni ebedu mebe ni afa eni Nyankopɔn kora na ekon obi kyerɛ bɔne na sɛ enya wo de wo so kyerɛ ba pane mom empa na sum sa na wo kyerɛ bɔne entwitu wo no so enidi na tem sɛ wo kyerɛ bɔne ntin na me power so ndi Nyankopɔn ni munyam wana ma wo sa authority ne sɛ yesa wana ma wo sa authority ne sɛ obi kyerɛ bɔne na sɛ enya wo pa na sum Baby, ye ma obi akwa sa apamufo mu Nyankopɔn ma obi akwa sa wose ye mani mienu nyina momnyine enkodu twabre enemi me preachie e betimi aba sa me preach ni enye bi no de ene betimi aba sa me preach ni e bi no de endi wo de ene da no watie de ene ne da no so wafa ho adwene sa na obi fro so be preachie enye wo da no enye wo da na wo so de wo pesa wo ye no wa ye de ye wo da no na wo so watie ne mo enye ntokwa mini won kwa se megina metena radio so na bia sofo me didi mi yongo sofo atem na me bom yongo sofo da pa manya adwene se me ka saa dia Nyankopɔn ba na me ekutie awurade if said last minute no I'm sorry din na say ye go bu on kwa sorry ya onim asori ye oni se onim se kwasiaba na da embansu Nyankopɔn na me da na embansu Nyankopɔn na ye nkyerɛkyerɛ a me sofo me kyerɛkyerɛ mani pati ase no na me mani pa na hu no se kwa we me fanso sum Nyankopɔn wa kwa mapa nemu anya se bia me nkasa ntia de osofo bi yo ana de sum bi ejidie nemu u jidie no wo kyerɛkyerɛ mu a sa ahoɔden taa wo de na kyia ebetu die o kyerɛkyerɛ bɔne de no atu agu nemu nye ntɔkwa anya se bia me kɔsɔre kwasi adanti me ne obi okɔsɔre me ndafe di oyesofo a me hu na me ntia no ebi so oni me jidie enko pona ka sa menya saa da bi ye mani mienu nyina mom nkodu twabre ne mo aseme preacher no so preachie na de eba 20 pa koma so no na de oyewrade bia no wafa manofo ne me kan ne se nyamesom no emra ebia asemi minim se enche bia asemi bia yebobɔ ne toa ne mo de ye kanitiwa ne se erade asemi ya eba nyina na de ehye ye nyina ne se de eba ya obi bia bate ono an ho ase na fe erade asemu a obatie bia no wonso obedi so na odi be adwuma hwe na oni Nyankopɔn anko hwe na wanko pa obi asum hwe na wanka se bia enipa na sori a okono enye one na nyadwene ntino nipa no ebia ofie kura no a ene wontum firi ofie because ono okomemenda wonso kwa sori kosiada tumpe memenda ni bia ofie hwe na ka sa akire wo eyemfom so onye bibia ntia abrabom mrade a obi anko ne didie na nso hwe wo didie wo di ache ne yese eyede a kwemu na enye de a ene atwenwo firi ho emra me dia asemi ba na wiye no ye bobom paye obi wa ye radio se asemi ato akoma so na afedi asori bia akọ bia ne abrabo bia wo bia na obi de baye wo bia no se onim Nyankopɔn wa no se onim Nyankopɔn ntina oye wo saa onim Nyankopɔn anko nsa awade onim Nyankopɔn a enka ommokoro no
onyankopɔn a anka ne bebre ho a anka onye sa ndi ye bom paye na afie de atiefo nyina ahyɛ nyankopɔn ensa ye bom paye yesu agya ye bom paye da wanse ɛwɔ ne nsɛmpa pa waka akyerɛ ye ɛsɛ wo hunyamabɔ na nsɛm a yatie Awurade enye asɛmpa pa wo yie mu na ensan bom paye de arefo nyina ahyɛ wo nsa sɛ obi o yare bia na wɔte asa na ma ne humida no so bia no Awurade boasa nipa no ne hu ne mɔbɔ ɛda wase ɛwɔ din mu amen. Amen. Yo yɛda Awurade asese onyankopɔn nam apostle kwaten so de nsɛmpa abrɛ yɛn. So obi pɛ sɛ ɔhwehwɛ apostle akyira kwan a obetumi afrɛ no wɔ telephone number yi so 0244 021 223 0244 021 223